Akyem awaham ye kroba akwa no ewo Lower West Akyem municipality. Epoyema ntamane mu na kromafo honom na kire de omokwantempo nyina atete apansam enkoye kuranti panyefo hwensiesie se de beya akwana bedie no betumi adamu. Wonom eti Akyem awaham ewo Lower West Akyem ensinia we epoyema ntamu e de atuja se akwanya wonom krom honom no enye ya kwansidie kese pa ama wonom esan se wonom twa wonfudie ewo afuo mu a na ayedene ama wonom se wade bekodwom akwakoton timamufo bi one ama ne boni etwetwe nkomo e kire ha obi a wonam mu ewo krom honom no ena ode adesrede ato aban ni mu se womeye wonom emmoa ensuo to a even so na da hanom se enumpo no kase na efre no supon etayiri eba ehanom wo mo ba se wo mo ba ye kwana ma ye wo mo yi gata no gata na wo mo ayi wo ma ma ye hwe wo mo sesa wo mo neama wo mo koye enti adwadifo na ebi mo kofa wo akura na ase de ba wo mo ka kwan so wo mo ka na entumi ma entumi ya hwe enti yesra ban so ntwe na ni ma hwe abatanfo wo mo bre yesra mo ala wo meboa anti ya akare mene ma ba he ma wo kuro yi mu na adwadifo nyina so mene pani enti ye kwa na de pa mo chaw de bia se ye to nwoma se esio tope ne ye nwoma na asai enti mo de na mo aye sape eno ne ye hwehwe Alex Ado eye obi a ne sem ewo bi ebre na ebra no okokrom honom ekoye wonom emmoa wofa sa akwanya no so etu mabunu nyina afo se afi abato no wontwe won ho emfiri basabasa yum ne ye kan mini na ne se me ka che Nyankopon se me kwada bre me ka che Nyankopon se oye madom na oma me nya adwuma ya mesi asoda ama onu awrade ne kan me a e ba bi si me ye saade we because